abusia brekum nsansami ebae emi abatena ha ka kyo se brekum hima eso ofra sokore asante enkofo so monte ase ade brekum akunya enfra sokore brekum enya sokore na hwa na chichiri brekum ye betena ha ka kyo se brekum asokore fo na kwachichiri brekum na time a ye wura kokoje ho no eno tuma na ono ho brekum ye kura no de ne spice na soldiers na kuma for warriors ekotena no maku una so be kan ba no ma kelo bra no ma jowa sase no satama na santema ekon no na brekum eho na ka beka the capital warriors hono no mo ebe beka cho se mera hima da bia waka so no so fra sokore asante asokore na mefiri na mese mase mena na wodi kan ebe mu so boa akoto ahenie no ema na no okobo ya hina ya yi no fofo kra na fefe kro bia asante papa bi omuso monte ase na monya adehye na hima kofa so yi no wodi brekum akunya watambuno kunya e de koma asante kwa watambuno kunya e de koma asante kwa mena kada me papa ne sa wa ho yabras ma bom nyina magu ekuro ne me na me dia na kwa fo bi foforo pa na ho na ngambate boy anya sa yewura jamane ne amane atum wo no ho asem ka obi ase da bi na history ya beka no obu ha tentene wo so wonte ase enne brekum himman kasankasa ne ba brekum himman ne ba ne de hia kan ono ne nua ba de no ye akosua meya amea hena no di kan de no di kan ne ba pa wa de hia kan eno was enkofo no muti brekum no mo keke ya bakwasa mo nim ya bakwasa mo they don't know anything about brekum yani ya de hie meme mo for panimpon ene wo hena mankwa de awu a wo wuye no mo for nimpon no minnim ya bakwasam se ye firi kumase asokole kumase ne ye firi eho ne na nam kama ye teye eho ne na nam se eho ne ye firi ne betekere ne de baake eto betina se kache se ye pege brekum akunya e de akoma asante a yensi ne hu na anya no kora saada na brekum ye fra sokore eti de na hema beka hu do obesie bia eye sa na tie abusuan sere ye nche ho ne yenkwai tie brekum abakwasem ya ba maka chose ni akanya nsama atonkofo bitrim nkotie tro no mo di judge ne ya mi ankasa menua me free brekum na me ma me ne amia hene the first no free me wo fa ne na amankuna dia the second ya na omunim ye history ye fra sokore asante na ayi otumfo opokuware the first kono ye ne jama kono omosuma ye nananom se omumfiri asokore na omunkotwe brekum na se dom no duru omo abeyi omo asutire enti ye nana ye fra no mo abrayiye ne ba ne amankuna dia wo the first and ne ba ba to kese no ka ba kosem kire ono minyi masum nti ye nana de mo abrayiye ono na oka ofra sokore ene ajimpudu wonum enti mo abrayiye no ne ba ne amankuna dia wo the first that is why brekum akonwa ne din dia amankuna dia wo the first no amankuna dia wo nti mo abrayiye na wo amankuna dia wo ne kire dia bo na me ahene the first enti omo na migrate call ye na ye kwose ye kura ne kura so na satana nsuo ho adini enti omo kwaso nsuo no mo se ye ko babia ye de kura so no na kura so benya ne dini enti ye na ayi amankuraje wo the first free mu no na kiredi abo bedi akonya kiredi abo free no na omo nua ba ame ahene the first no fa mema konwa no which is amankuraje wo ni kiredi abo de enti o shempaboa mema de no benkuma na wa shema de ne nifa na mamai omufra sant Bofred adanse Bofred which is correct adanse Bofred which is na aboachi ya donom side no nti no that time no na aba ne no na we na sa omunnuanom na okwadwo wusu we ho omo besre mema dwa no free ya na ame ahene the first was a bank kokon nti oma omo mema dwa no na daachi mema ba ye fi omo di amayen no mudi na for 400 solid years nti na aboachi ya dom befrenti ya na ame ahene the first no be wo ya na kwadwo abina eno wo ye nana fowa no ene be wo nana boatin no be wo na afiankam which is asuama nti na asuama no
and no be wo yen nana boachiwa na your friend ma ne boa no wo bantama jaw no wo se wa ne me nana se wa ne wo amankrade wo the second ene amia hene ena owo adowa no na owo amia hene the third ye ne Kofi Asante which is me wo fa ya ne akoi na adowa chiri ba ne ayi adum hene adumata asafo agyi na boachiwa no wo asarekontima akon wo ne ntamti ye na afia nkam no which is na asuama no obefa asankontima akro de ne kan ne mma ho tete omo enti me maame amia hene the second that ma ba na boachi ya don fu no katre ana okatre yes ana okatre abontimafo no any papa ase ne baabi ani ha se ye de mienu pe na wom to osre omo because na maame no obre ne ho ase no mpe ne ho ase very educated person and means ebrekunfo nim no odi akonwa for 42.5 years enti that time osre abontimafo ne pepas ne baabi ani ha so omo fa de aba no ma no fa nkone diem no mo so omo ntiase na osesa nti obesori ye na manso no start ye omo twia manso no for 22 years enti my uncle which is Amankradia with the second he was a surgeon, one of the best surgeons in West Africa very nti no mo twia manso na no nti baabi ye beko bia no mo aboye history na ye na kwadwa bi na no obewunu na akaye wofa bantima jaw which is Krasu Dukro no a okof nti Krasu Dukro bantima jaw no ode ma me besi akonwa so no kwadwa bina no eye ne wofa ase sata no was 16 to 17 years nti obewunu ana ne papa ba ye friend kwakunsia ne sa de wo si se so ye kwa na natabri na asefo yi omo free kwasibuo krom and the back can do the mamen can we conflict of mamen can and you wanna you kwadwa bina no kof oto nsafre ne papa ba which is kwakunsia ne so meka bantma jaw no ho na mo nhwe na japa onhwe na japade so ma no mo firi kwasibuo krom ebe settle wo Kraso nti omo ba ye no zata no fa Dukro which is Kraso Dukro bantma jaw no ye no ye fra santi o ye me na asafo agye ne adowa na ne mma ne Kofi Asante eni ko ayamia hene the third no omo papa firadum that is why ye na sewa no ne papa frija achi pram so ena bantuma jaw no so papa efri sunya dumase ye ya dan adehia kunkun Asante krojin ena kwadwa bina no ne papa ba kwakunsia no ofri kwasibuo kro ne dombeka bantuma jaw ho nti oba na bantuma jaw ya akra 16 to 17 years obeka no hwahwe na japade so ama no nti osori a na wahihye no ho so ohene wo ye Dukura wo na paka mu nti na ne gold ne yensase nyina kwakunsia ne befaye nti wona mamma no eye na ba ne ne kwadwo wusu no mu no adanse bo fredefo no omo ka se wo ye dihye onye dihye no soro awada paka mu because omo de so omo papa ene ye side ho no which is Amankradia wo the first nti omo nim ena oka eye kwakunsia yi na se ne sa tabri oka otumfo opokuware the first in time kese se oye dihye which means ohwa obi ajapade obehwe so obemesi apama na free ne nsa no ena oka ntam no di bantma jaw kwasi jaw akra ketwa sata na wadi 60 di nanim de ne ba manhia ma ne bebo ne nkro ena no kwakunsia ne be ya dance enti otre omo bantma jaw which is ya na no bo ne nkura no otumfo opokuware the first who say sa ne nkrofo no osom omo free asokore so omo kwatwa adonyefo no na se ijamafo no atamfo ne bo mo abeyi na sotre na kamu baako nti sata no na opokuware ne ka kire ye na bantma jaw ne se so ba na bewu bema na bewu abdansefo no fa bantma jaw na japade ma no nti in those days no tumfo opokuware ka say the first or say ya nana no onna si na so bi hwe wade so mawa woda na se nti adwan ne murusa ne niam na omo gye no satam no na ya nana no onya nti no moma kwambo ache ne ti ase se akonwa no we are the real descendants from Asokorinti no sa konwa no ba na bewo be ma na bewo omfa bantma jaw konwa ma no nti kwambo ache ne so di no kre nti na Africa at that time owu ye no that was 74 mo de konwa no ma me amia hene the first the second no be di adea nti
afe omu nti wana ba ayi nana boachi ya domu ibe free mu na ma me sire se omu fa akonwa no oji akone diem omu twa amanso nti Supreme Court declare yen it's only one gate one na konwa to a obi abepribi nti me ma me ba ma me muso asem na no obi betra do ti say ade she wo Brekum akonwa wo ye biensa no omu boa by the right time you betcha bibia so na because one gate which is Amankunadia wo the first descendant besi na fiankam so nti me ma me be free mu no o ka so de ne nkwa betwa akonwa no so atwe sa manso no na okodura wanyama ne pa bone wo fanom nti she was very strong nti ya just one gate which is anafo wa no ne ma me any abmia hini the first na sefo a ye no ye pe na ye dis akonwe which my mom sacrificed and me wo fa na Amankunadia wo nti sa kwasibuo kromfo ye tabrifo no de omo nka ho just ye mpamu nipa nti na me auntie amia hini the third ka say chile mu a omo na mo aduana fo mo a omu ye don se de akoso nyina dom ahene na chihye chire menim ba bi omu free de but emu ye adjust side kwakunsia no ne papa ba ne kwadwabina no ne maame ne ame ahene the first ye fra sokore be settle wo Brekum no enti no ye mpamu nipa na mpatapofo no nso omu abeka ho no omu ye adonkofo a no omu na sum yen omu mu ba akompo ne atu ye na nafiankamu no which is nasuama no aduro enti no ye nim ye story ne ye history enti otumfo so to the second no se muka se me wo fa Amankunadia wo the second be wo ye video bi se dia manso no ba ye otumfo buaye no otumfo ema wo obu otayachi because Satan na afia ko bi ampem not yase oboa me ma me pa me ma me beduru America oka the otumfo ne ma me aye de aboa because na akonwa na yera for 400 years enti Kwantabri no onye this year said me ma me ame ahene the third kan no manhia na ano no just say yempamu nipa nti omo no free kwasi bokrom kwakunsia no ne papa ba ne kwadwabina to nsafre kwakunsia se o mehwe bantuma agya osu no nhwe na japade so mane sa na tie na agya akonwa ta obi atimi wurawuram ba ye de ye nim ye history akwala akra nim history no because ye wo ho paper work bibia na Supreme Court Madam Waske and the sana tie Kwantabri no onye na me cousin or your judge naja anuanu mu ya wo fasie ntin na wo sanka me wo Kofi Asante o yi me cousin no judge no which is me nana sewa no owu wotwe owamea nana amea ena mafo nana mafo ena nana Amankunadia wo the second na amea hene the second ena nana cry na dance bona na nasuama se na nasuama no kura free mo she free mu a akire ye be ye na yie so enti no na me na ade wa no so owo abena na obewo kire na obewo danso na obewo kwasidate na obewo kwaku yebo a na obewo ayi kwadwaduma kiri bane amia hene Kosi Ajewa the third na chiri bane Kofi Asante na ye ka chiri Korobi Asante nti we are the real descendant and the royals are ye fraso Asante Asokore be settle wo Brekum nti Kwantabri no nsamfo no di no ya nti Kwantabri onye dihye nti na so wutie ni history bi a wa beka na niema o wa tutu papa tu nhu ba bi ofu so when nti sa na tie nti otumfo Asante hene no o de mesi ene no kure na di na konwa na mpa nti otumfo no onim de tie on history na otumfo nim ye history so otimi dibi o pa cho se da chu be di hima ya me ma me free me na me wofa ompe me wofa ne me ya sefo no ye mpe basabasa enti me ma me ka to wosa konwa ne be ya na afia nkam which is na afia ma ye mu ade pe na be dia konwa ne ba ko wose wa ho a na ba ko wa do wa ho na prepare ye bi amma enti me wofa that mama me free mu no the way ma me twa man so bure ye for 22 years na ye chese ya kansem nyina na ya ba mu abu because she was a very great queen chese no ye only the me kansem nyina nti na ma
yehu ntimi wo fa no osia konwa no ntantam so na wo se nkode to wo boko kakra ba ni nyina wo moja kro no mu anti no it's all good nti sa na tie nti kwanta bi no huhu bi na oye nti otumfo asante hiri ni nokra no no ya asundue nipa se on pe basabasa nti me maame ame ahene the third no ba bi odi ato no kwanta bi nya gihye mpatapofo nya gihye Supreme Court obi apon Supreme Court the only one gate which my mom sacrificed on me uncle Amankradia was the second. He was a surgeon but he sacrificed his reputation and everything na about him boyfriend dancing boyfriend therefore which is na boachi ya don't know who you know. Amanso ntimi wo fa ntimi anye de wo so ye odi ntu me ma me free mu na osi akonwa ne ma ame ahene the third in 5 years pepepe no wu ye nti ye nsem bebreba it's up to us to to protect the legacy na yetimi mabreku nso bie no san fa ne ntoma pafra me wo America me ame bank me cheze ya ko school ankasa nti no ye beta ye wo fa nachi ya beta ye wo fa chi na ya se breku ma se afa ne ntoma pafra nti me se ni abronfo ne ne domanfo no nsem hunu no mo kan they don't know our history. But yeah, Sasa. Thank you. Sanity, Madam Mercy from. You want to bring it here, and I say, Maya Pejana, Junior Mauti and history in some 4 hours, yet Triamansu for almost 23 years. Me Barbara Chena Misha 98. Yet Chia Tuo, me mam, Chesa Branca, Samuofa, as a Kofia Sante Crobie. No German just say ya bre nti no mu no mu anya hwi me uncle as Mankradia was the second just say ma me twi bedru ba bi no ye ka kire na ampofo Kofi ampofo be free mu bekunfo nim and monyamfo bi nti e be si me ma me nsunu mu but she never gave up. Or say or the name kwa be twa so said you kodura wanya dance kronkron asem nkro papa bo ayi ne wofa adum hene adumata asafo agye ene ye wofa ayi nsempanyi ni jawu na kwasi jawu kraso durukro nti kraso akonwa no afianka masefo na ewo se edi akonwa no said omo be back akonwa kase na wo brekum no nti na me wofa kwasi jawu no na ye dukro na me na na se wa no ye kraso hima. Enti that mama na wu ye no mo se ayi nti asafo je bedi ye kraso dukro no na adowa peso de ma me maame ame ahene the third but ni nyina ye asese wa befa na konwa atena so nti sa na tie nti no ya de project ha nti no unim amamre wasuafo ya kra na owofuafo ntia me pato ya flotray pato menti me come dia chire me send me information am confi love nti no nyambo na ye ko Ghana media mame mo mi dini chiro ye fra me na namponsa mate me ye dache hema pepa ase kontu hema oh okay na namponsa miti yeah miti BP what BP wow miti BP yes ama me ne broku hema the ame ahene the second no amampele na madam for na papa na me classmate ne unwi adowa oh okay nti me ma me na fra pakan ne na mo fe ene na ni mo nya bi kum chire wiase afa na nyina nti no minim bibia anya sam ketu akora nti kwanta bre ne dia mo firi kwasi buo krom omo kake ya ka me se nti sana tie nti me da mo Mercy from nti no to be ko mo ye no ya nti sana tie nyame shira wow me da mo ase yeah Mercy from Nyamishina Munina. Bye. Mama was here with you. Mr. Sa. Ma, I was saying, me papa. Who said, me patro, met me a casa kakra. Mammy, my casa. Me were doom na mama break, me chiamunina. Who said, Minia, a mamre wahu, any a maniano, or do a hoa unsia. Entino ekoba se akonwa to a na piao afa de wadi atum ade hye no na ekasa no afro mu se nya na hema ne pagya akonya ena na hema nya onu na ye oni di kan wa ya hema obrekumu enyame ya hena
no di kan ono no osum sikadwa ono ne hima obedi himo no ono we da toso mienu o ono no osum sikadwa amankwa di ewu a owuye ebrebe oba hyeye se na kunya fra asante ne mu firi mosemo ntiasie enya no kure yabakwasem yese no bese ho de hye unim brekum abakwasem obi o ye de hye wo brekum ni brekum abakwasem ho na so ni brekum abakwasem brekum dadua meka o se na hema na namakon adwom saase dia so no ho no woda anu onko si obi asase no wote so brekum kure na da ho no onko si de wobi ene wote so sire nkofo ko sese nkofo kuro motete so no ese konka no bono won sire wobi asase no wote so wote ne nanam asase so eti asase na di wono no wo hweso na ne wura eni asante hene mechi eni asante eti asante me ya de wo so babi asante me keka bo me wo so babi de asante me ye bi wo so babi wote me ndi aze ena nya na kre ena omo de ye kre na ka ena e ma me ko tiesika oda ka ma asante enya no kre da so bi ka to se brekum ya asante enya no kre da eye buru ni nti ana me ko hye ni no da bia me mfa to ho se to bi tiri kwotena Italy kwotena ho wo ne manyina awia wo ye Italian na ana so bi kwotena fantimo bi firi na vlongo e kwotena sante aye fantimo mu tena ho tena wo ne manyina ma ne manyini be akokora wo ha no so wo firi fanza wo firi na vlongo a wo so wo firi ho wo ya senso wo fantini kantina wo ya fantini nene na mabakosem ne amane ade hye mu akonya no ka kire se aha ne nchi wo musara na nya no kure na nya no kure na de hye no na ekasa no se brekum youth na nya brubruta brekum he yesi na yemmo bi kwan o ma ne mese ye kuro yemmo bi kwa ma ne emme hye ye chi me eskafia bi no won se ye kuro na puntuo ba wase ha hensam to ko ho wo de ko mbese no ti fabla bi kuro brekum youth so munyi ntum se brekum ade hye so omunye ntum sa eti nense brekum ade hye no munyina ba ba chew ba bi omunchi firi enu ne ye hwehwe no ebi na si akodie no akodie youth sole ejinai akasan edi makodie ene na makodie ehene esu asumdie ne abotre kwaso ho a chieftaincy issue ahensema sore for almost 30 years ene kwa yabrase na ne de brekum die brekum youth ne nya brankasa omo maame ne ame ya hene ene ye tututuo ene brekum hima esira ene kofi fatuo ene brekum ayehye anya hene mepatwo wa hima bi ekodokuro ma ye de hene foforo ba ye wa hobambo ene tuo yeto wa wuhu sa amamra no koda ene eno ne enua bai this yankasa menua ba metwetwomucho yes ene wakasa no wakala road na wie eti brekum traditional council no ene omo maka ene hwan omunyina nchi ene asante eti wo se woni brekum abakwasam no ko maami ame ya fefe otifie ame ya hene wo fie otosumie no wo fie okwaze mame nsem na okeka no me menyuntum na efiri ha ye brekum de ya abonofo ya nya asantefo ni ya cho se Kwame Nkrumah nsem a ono obede baaye no Kwame Nkrumah ba bechichire mu kire se opese mpuntu oku ba bia na se na fa haje na fa hanaje ne din ene bim ko se regime na bim akwa se regime a wotechenkina anche omo ya abonofo na abonofo asase bruni be no so wo okun brekum agisi ho bruni be ya eno so no okun na bruni na be no so no wona kun ya di brekum asase te ho eno ne be che se amakura ene abakwasam ne amane obua ya twra to ho dada ya mamra ne abakwasam fashion ya abakwasam ya twra to ho dada he entwamu da ya abakwasam abakonyina ya abakwasam ene de na se dukotoko hene ye wo hene bi be ya abakwasam ani ada so ne so hene bi atwaneti e de age akirama na so age age kuro ya abakwasam de din abeka ho enti abakwasam de ya abakwasam ba bia kuro bi afiri no de wona abakwasam ti ne wade ase ne ye ka che se wo ya de ase ne wo hwana ne ba ne wo hwa ase na wo firi wo kwa akokire ne ama akunya na wo de ade bi enye so fiti ya me ye de hye ade am papa de hini ti me ye de hye me de akunya ne nya sa ne ye no ho when sleep enti abusia brekum de da bia maka chew se be se hene ye bo hene ye hene ne ya gina tum so be sai ne de ya ne de akire de baba be kanta ne de ba be si de pesu wo hu education fa ho ya ba be che na asum de ba he munu kwa du bia de bo hene no wo hene ye na gina tum de mo se mo wa ye no
momfa yɛde yɛagye na tum so wɔ yɛ hene yɛ ma nya me ya fɛfɛ mana pia da wasi yɛ no de wayi ne de naba no ɔno na yɛgye ɔno na yɛagye na tum ɔno na wɔbɛsuae na wɔte Brekum so masumdie bye today's TV landa na wo share subscribe video no wo yɛ no ahyɛ mama nsa nyina hwɛ bi yɛkɔ comment section no akyɛ wadwa sumdie ɛne abɔtɔ kuma kaza ha yɛsua ba kasɛm Ghana mamrɛ chief sense yɛ fon komo ne din hase ade afa mamrɛ ne abakɔsam de ntimi nya himam ka kyɛ him fɛfɛ ntimi nyim mfiri mu da etimi no be share bia subscribe na wahyɛ ɔde hyɛ papa bi brafo mabru hima amanyam ka kyɛ amanyam fɛfɛ asante made hyɛ na bia na ni ba o de tue me no bru no be share bia e wo today's TV